sa achia ne semu ya odwan be wune so nyanwu ya yemfire ne dwanfunu ti asem ni yie ebi ahunu ne se de ekura wo no ye sika aka de me de ye den aka bi senka bia ena eya ehina de ko nsuo ne bo ana ase na emom se nsuo ne hwiegu a ye kwa foforo de hye ne ma yanom eya mom ye nti ase enye saa ne beyo enye se da bia ye bedi de saa na emom etoda e wo se fa nwunwunu mu kakra otumfo nyankopon kwa me basa yi adomada de ne ba ye nya dansedie enso de ayemfa to ho de ama foforo eka obi nkuna nkon de da bia na sina no esiwa no nesima no ene efire ni nuado esiwa no nesima no ene efire ni nuado ema me meyo yesamasa da bia da bi ekurawo ne kuramia na ni nyina no na ye kama eno nti de Amerika nyina ne sa abraba ye bɔ na ye ntoboase eno nti ya mo asebɔ nwumbo se ye ntoboase me nuano mamamfo ye ntoboase eye bokoboko ene ye de bɔbra wanhwe ye na wadwen so obetutu midika domtoni bedwuma boy wose matutu midika bagimane so abrabɔ mu nsem nyina nyame asem etoda so wanhwe ye na tutu midika na mo obi ade a wo ye ne ye fekyen wo de a ebeduru mirebi no odo wose ebebubu nuem ahwe nso ndu sa atem no na aka echi enu nti ene wose wote ase wo nkwa hunu se wo ade entutu mirika nkodi abrabo ani ma abrabo medu achi ne ntwa ama mihunu yanka wo hei eni aduro mihunu yanka eni aduro sede maka no mpanyimfo kan ne wofu dwene kan ne wofu apoma kan nanso namafo mfa anya hwe hwe ebra ya keka funu ne ya keka koma adaka mena yankeka madam pan wonipa wu ede da ne siesie ne fefefe nanso ayire chopa so da asabu ede ne bekwa akoma adaka mena tiebu bebi se ya keka funu koma adaka mena enamafo emrante amu tie me muntie masama meken ne wiase mu ne mena dane ne sede ye ya nantwie ne padua nka ne sisi echi no sanso na eni gina wo konfo nsamo unwuya unim ne obenya ti Yesu so pre ho abrabom me ne me yonko we ne ko suku ye na ba ne sai na me de maka akiri adan na wonka sa ono yonko we ne ko suku wono nawu adan na ade wunwu bie sa na tie maamifo bebre na di wo mama no mabro ya no kasenti wono yonko ne ko suku hwe yonko awade adan na anwade ye enu ntunu ama ne baba pre ne ho atumidika akwaji na ni so maamifo bi kasa bi ewo mu titiru ni asantefo maamenom ye hie makutupa wonim kwane a ne ba no yonko fa so ye yie wode bedi ni batam saa wadamfri woni na ekwa na eba mo nkoda abire mo ne na wobafia mpo bedidi hwese na nsen a wokonkena baaye wonya ne ho setam maame wonim kwane a abrante ne fa so wokonkena wonya ne wotam a wodi twa aba ne mpoa wonim da hanuru hwa yemfa enu nti maame etoda mom ye ntua bu ase ne yesusu nya nkoda ne deduom nene nkwada bebre na sabi amane atoto wonom ebi da prison ya de wu atoto tubie no ebi firi ye maame nom ye papa nom kasa wonom kasa kiren a ye gi ye yonko nom twa ye mpoa obi nim daachi asem obi nim enu nti hwe yie no obi nim dwonkukura ade abeche so etoda nipa ohwei yene nam ho a asesa bempradu asa yeso ni mfaso nenso ka hunu se etoda aboa dansifo no isi dan wo yi to twene ye no eno ne ho eba mfaso da bi wo ma bebiri upe bi asem umpe bi asem ni sente ne se ne wompo onom asem no ehia wo onom enti wompo onom asem ofre no mpa sabe mpradu asa na yonkofo ho a wo mfa buo ma no nenso hunu se wonom a wo gigi wonom so no wanhwe yi amaame eka benaso ne yebekwa akotwe abere wo eka kiro se esokokokokoko a ebeye ma eyire ne huto gidigidi a wonhwe ankora no kura na anuru fa yenhwe yie ne kwane ya fa so a ye bobra no
anokwasem etoda ya na nya nika obra ye ntoboase abrabo ye ntoboase sana abrabo te abrabo ye se bicycle ayetwie wusane firi adedede na wo foro pepo a wanhwe abetam de ato kon nanso hu ne se pepo no won foro ne da ebeduru mrebi no obesen sane TJKA sana abrabo te enu nti ebia baabi eduru sesi ano pepo na wo foro hunu ne se firi bi de wanimu a obesen sane enu nti susu na maniema enkyere wusu bebre emaniema enhaw no otumfo nyankopon a wobokwa ato baabi akwan nie no na ni kyini fa asase so nyina de meka kyerɛ ne sɛ so wotimi ma aboa wo so no didi ma ase mpropro wa na aboa ntete afa bi didi a na kyerɛ sɛ wo haw ne ya de kuma bi wɔ nanim ɛyɛ atobo o sɛ bo ma mfi dwuma a mebo se sunkwa na mensu ade sɛ de yɛ ya nantwie ne padua nka ne sisi akyi no saa nso na eni gyina ɛwɔ konfo nsɛm unwuyi a wonim ne obenya sɛ unwuyi a wonim ne obenya wɔbra hyɛseɛ ɛna ɛdene na emom so woyire wo ho na hyɛseɛ no wotimi bɔ na abɔ ne yi a awieye no wo sere unwuyi a wonim ne obenya enu nti mrantie ne ema no wɔbɛma bi akɔso wɔbaa bi pɛ wɔhwɛ ne soro hwɛ ne fam waka kyerɛ sɛ na wo hu ni die wo hu ya de gyina w'anim yi sɛ wo nyame saisi o maame wonim da akye asɛm abantie no wɔgyina w'anim a wo bu na nim tia no ebeduru mre bi wo behunu wasi utirase sanse brɛ ne nkrabea ehwe otumfo nyankopɔn nsɛm eni ensɛm etoda de ehunu ne nyanu no otumfo nyankopɔn hunu sanse mfi apem ye nani so dakoro na dakoro ye nani so mfi apem enu nti se wutie me saa bre yi edon yi mu ebi ana ba bi a wotere ya na yeserew sanse wo kɔ adwuma ba atade na ade kɔ ye no agye so obesi na ahye dem ma ne wo ansa na watimi de ahye apia abonten enu nti mantam ho ya to din se watade koro e ma ne hawo minim wo wura bi a wo fa ne ayamu ya tutu ni dini na yonkofo mfa ne nyahwe efie mpo ya pamo no sanse ehunu nsa na ne so ni mfaso eduru bire bi no ya de sika akọ ne ntoma ene kɔsɛ fam ma ne tietia so ansa ne yede ne ba fie obi ni mo brempo ahyase enu nti so otumfo nyankopɔn ma wo hia obi na sɛ saa nipa no woni bia ɛyɛ ntete no enwodwo no na nyɛ sɛ de ɔpɛ ne ho ano no nipa nyɛ agyira sra no wanyi bia ya ne yɛ so obɔ werɛ wu nanso etoda ya ne otumfo nyankopɔn ne nhyehyɛye ada meka kyerɛ wo sɛ wodan ya wasidi konkuronkon okay ya watɔ ne kakrakai senkie nyina yɛ tɔ kaa ne bia enka de ko bɔ nsuo mu a ho aba ene nka ekɔhora ma wo unyume ya wabiebie sie nyina nya sika bie bia hwan ba ene nka eba yi wadwuma na ma wo usika bebrebe a wuwei sie nyina nya sika ne bia hwan ene nka eba abesom wo na hwan mpo ne nka eba abetena wo fie apepa wo mpabo ho asiesie wo fie afra wo masa metere me nsate ase ye nyina anyepɛ tempanimfo se nsate ye nyina anyepɛ akwesa ahemfukyiniye ebi dida bi achi etwa se bi di kan enu nti so wadi kan ye mfa ntwampoa duom wafafunu ntu abuno wasrefu anim awieye enene nsu agya atɔ ama mmire agya afire ena ama nkwampa agya adeyo se wunya nyiniye a yensira kwatia ne wo sere no tra na hwe ansa sa na abesere na wasere no sanso osrefu anim awieye ebre timi dane ebre edane wanhwe yi a
said the wusi bi bo abrabɔ fa na ya wo sɛ wo de wo no wadi kan ɛno nti wo bia emekoto wo no ebeduru mire bi na wo so wo koto afoforo saa na tie sanso otumfuo twedi ampon kwa me basa yi adom na ni kyini fa asase so nyina na de ye bia nso ye bebu ho atan ene ye nyina ne ye de bekɔ atam wo mu ɛno nti maami a wo no obi batie wo wi aduane a wo fa dompa na ade ato obi ba so wo fa nampa na ade ama aba akwadai ne bekɔ nsuo wo mafiri suku bo besi niema akodwomu aba ba ya aduane na nso aduane koro no ono ne no aye no wonya bi ni age sa wo mani sika kɔtɔ gede ne asi kyire no abɛho no no ɔde atena mantwe adi wote sɛ suban no mu a sesa ne wiase na da hɔ no ɛna hɔ kwa ebeduru mre bi ebere be sesa sɛ agya nkaba no a wo tete no no wo mabɛkɔ baabi si yɛkɔ akɔpɛ adwuma yɛnkɔ no wɔte hɔ na wo tete no yi wanhyia de ne tirimu asɛmpa wɔbɛka wo magu abɔnten sɛ nwan wɔno nso mfa wɔnom ɛno nti esan sɛ yennim yanimu asɛm nti yennim wɔkyena asɛm nti mete ha idon hwiri mienu adi manim minim mu asɛm otumfo nyankopɔn na de yɛnam tie wo sɛ ohwɛ yie sansa daakye asɛm otumfo nyankopɔn nenim metu adie misuro paa ne daakye ɛno nti mihunu nipa bia so yɛ bosome nkono ba mintietie nipa anim wo hyia me na afrɛ me akwadaa o panyino me de ani die de ma no megyina ne udi nkomo ansa na mɛkɔ baabi a makɔ metuma tene ɛwɔ se yɛnya nipa akoma ɛna nipa a yɛaba yɛni nipa akoma ɛkamea yɛ so wɔdɔ no asa wɔdɔ no asa sɛ nipa ni nsono ahaban na hyehye mu ɛno nti no obi timi twe sekan wɔhwɛ no yɔnko nipa anim na wɔde awɔ no na wɔku no obi twituo wɔde kɔ no yɔnko nipa so anadwo da suo mu a wada wɔbu nkyɛnse abebubu agum wɔdɔ no asa nipa nwene nipa ho sanse kane sɛdeɛ esi bi tete yɛn no ɛnɛ yɛn tete yɛ saa ɛdeɛ ntia ɛnɛ yɛ yɛsi ahwe ho yie no ɛnɛ na yɛade adɔɔso nanso kane kegye tia dada mu ana atɛkyɛ wɔ hɔ no na ntɛsimu hɔ so ɔbɛhwɛ a na sɛ nea mofrɛ ne pure water deɛ nanse na ɛba ansampa ne yɛba abɛkyekyere na mmom ensuo ne yɛkyekyere no ɛbɛto deɛ ne yɛde kapo yɛde bonsua ɛmɛyi tonsuo ɛtɔ da egu pan mu ɛne yɛde ice block yɛde atoto mu ɛna kuruwa ada soɔ utobia no asa no de amo anom kuruwa na kwadwo bɛgye anom no ɛno ana ne kwabena gye nom kuruwa no a yaagye nom no ɛno ana na abena agye nom ɛno nti kaa baako yɛnyina bɛnom kuruwa baako ano ansa na kaa no atu ɛde akɔ yekurom nanso na yadeɛ ɛnhyɛ da nnɔɔso ɛnɛ yi a yɛne yɛsiase yadeɛ ho yɛmpɛ so obi yɛne obi bɛnom kuruwa baako empo watɔ nsuo no wɔnom wie a agye so wɔto twene sanso osusu sɛ wanhwɛ obi bɛdi na wu nanso ɛnɛ yi a yɛsi yɛhwɛ ho yie no ɛnɛ ni owuo na dɔɔso ɛdeɛ ntira ɔdɔ na sa yɛnno nipa sɛ kane no ɛno nti ɛnɛ ne obi bɛtumi adi kan akɔ adwuma mu akɔpɛ adwuma afrɛ no yɔnko nipa so ɔmra mepɛ bi nwɔ wɔno ne bɛba no na obɛtwitwa de odi kan hɔ ne nantini ame yayi na di saa na teɛ menu nyina na ti kumase fie wadama ɛtɔ da wɔnka ne aka mpo me na nka metua ɛbaa ne sɛn ɛnɛnɛ wo ne fie wura akɔyɛ baako ama nnɛ mu mmienu mo de mato tankuruwa mu nanso fie wo me di ka agya ɛna abɛtɔ me ɛnɛ yi wa mama yɛ mɔbɔ ada sapɛ mɔborɔ saa na nipa teɛ ɛbɛyɛ a kada biara no na nka wo serɛ ɛne wadi awadeɛ ni yɛn wade yɛ nyina na ne yɛ kɔ mpaebɔ mede bɛto w'anim sɛ manyi obi bɛɛma ɛba bɛwaa me sɛsɛ wɔhyia me a wɔnkasa me ho saa na nipa teɛ wɔno wobɛsere ɛne wasu mmɔborɔ dam na mmom yɛdie bi ba na ɛyɛ ne ya ɛkaa wɔno nko ka awadeɛ no nyinaa mmra ne ma nkyɛn wowɔ anya wɔno na anya nti no ɛkaa wɔno nko no ɛne nkɛnkɔ baabi foforɔ ɛno nti yɛne atena sɛ ne yɛahyɛ da abu bɛbi sɛ bɛkɔ goodie kɛnkɔkɔ na abibifoɔ yɛbɛ no no mumie nhwɛ yie
na wiase na da ho no meka da kyerɛ wo sɛ emu asase emu nsuo emu abo emu abosia emu nnua ebia wo de ye kyerɛ enu ntia ye obi sɛ wu ye sɛ wu di obi bɔne no akɔ a hweyie na promprom ente woda promprom ente woda ebre sesa ene na ye wo sɛ wo so na maka kyerɛ sɛ ohia kane de anya ya ohia di akyire ni asɛm ebra ye bobre ya ya sha asie yi ene sɛ niema nya yi a anokwasɛm sɛ ya sanso odi kyerɛ ya na emom yenya nyini ye die mom yenya nkakra akyekyedeɛ sɛ ne nanteɛ bɔkɔbɔkɔ wo beduru ne yenso yemu ye homɔden ne yempe bi ne daakye yankwa ankoye mɔbɔ ɛyɛ so ahwira di kan a sɛ die medi kan kan no duom na de sere panyimfo sɛ totopa kɔ na abɛhyia de ne bɛma mu ɔdene a ɛbɛyɛ nsɛm bebree aha ɛyɛ kesben yawada bia sei ɛna meyɛ no yawada yɛmfrɛ me DJKA yɛfrɛ me akora kodwaadu mebia homa natom na nso watimi afrɛ no abadwumadi no so manya ɔfrɛ ne odi kan ma me ne no ɛnkasa amonu hello na te sɛ nyame adom nyame anim na wiai de you are more than a treat nyame onhyira wate makoma so ade ne sɛ wrade ma wo fra dom mu kwa dom fra ni onyamu kwa ni onyamu yanse kura wo na wrade onhyira so na kokɔ onim na abɛyɛ nkonimdiefo baba me da se nyankopɔn hyira ma me amu no ɔno no efiri bekwai na wo frɛ efiri me ma me frɛ kopɛ nyankopɔn hyira no hello aha de yɛ chia ma ha wada ma ma jo so di ni ba bi aka sa fire yo wadama yenti we ya da si be na me shira no ma on kwantente na de bia ma futu ma nyansa se ya da wa se sene o me se nyansa se be da se mo fa se ogidi bna no so frefri ko da so e no frɛ ya wode e free ma me mfa we nso hado akura kodadu ma akura majusu o na mpome nyame adom me ho eye na wonso nyame adom me ho ye akura we die ayu die unsem ya o kan die ya sen ka o ko ye sofo pa o ma ya futu papa ene na mafo ya ni abale ndu o ha ye mpe muna mo bonyum tietie bu pa futu wo yum bebre e da se amishira akura nyankopɔn hyira me da se mo fa se ka asɛm bi sesi a wiase obia yɛ sɔfo ensese okɔhyɛ baabi ana ensese ensampa ne de wo obia num na yɛnka niamike obi nim obi de amike obi betimi aka aboro die so empere bɛ wɔ ha nenso nyaade a wobɛka ɛno nto obia yɛ sɔfo eni kwa sɛ ɔkɔyɛ sɔfo ansa na watimi aka nsɛmpa hedo majo so wadama dini baabi aka safiri wadama free asante aguna yo wadama yasom wa ha mientie we akra ewie wa ma wati gunyo yasentiu awale kemiri fi nensemo ekwaso no papa ese woni ene waso ndi nensem papa ama wati gumawi ndinu ya kemo kai ni mu aya na ade ama no no nsem tan ewo bia nu mu enya sofo nku anu nokwasem ade wo kan wo sene sofo papa na nchira wate medase na ma wo kwatintin ni kodru na me ma wo ahoden a ya wa da bia ye bishi ya na de ensem pese ni efutu ya ndre papa ni yamba bo pa e wo abrabo ni medase ni fi de medical kan no na ensem ha kafra medase pa ni efutu ebeye yie se de medical ka kyerɛ no mo aba mu medase papa nyame nhyira
ebe ye ongu ya wonim ni obenya mame emfa we ewa ha hedo akura odini we bia ka safire mi di ne brasa me ka safire asante agono yo wada mama so mu ha same mame ntie won se die Ghana ye nyina de ye futu e de mama Ghana kitiro ba bia nke yo akura na ni mbribi die kwa nyina ifiri asofo no asofo na ma we nyina ba me no abrabom ifi se kare no se de na wo kan ye we num kapo ano na we yanom enso enne uru ni atifie kura ni na duane udi na duane obewu anu ya wo pe wa ye se wo pe akura obi nsum obi ba ne enso kan ya kwada ya dia utimi tia no enso enne ko bo obi ba wo na be wo se wiase eso niema we nyina wure ma niema ya basa wo man Ghana enso na mpanfo te ho ehwe akura nyame nka ho onka ho pa na ye fa exam dia ba o show so da wase bebre nyame nhira o me da se ayo ma me mfa de otwa to akura na hello obanyu dini be bia ka safire Chirapatere wadama ya so mienti o akwa oyakopon yo kese pa eme popo staff de betima be ka trawan ya bagina ya fafofo ya na manaba fafofo ya fafo yakopon staff kada wase menso medase pa ayo uwa no waseye nipa bi hu afede masa akofo bibiem hedo